Sa oman yi oman bi a enka ne titibre mu no so no omuhia wa akomu a edin so obedi won so nkoni yetete wo mo wa akomu a no omo ya asrafo mekire soldiers oman ba ne eka won ho asem yi Akyem man semikire mu a Akyemfo Akyem Bosome Akyem Kotoku Akyem Abuakwa ene Asante Akyem yensu ya won ho abakosem Nipakuo bi tu bata se omo kwa kope beebi atena na se nipakuo yi no omo ya Akanfo omo ba be pie ye man Ghana mu ha no omo kokoso ye Bono mem bia yi bia ye frɛ honum eni tachiman saa bia yi na Akanfo bibiri na didi mpapa mu e kyerɛ se omo bi efiri ho ekɔ beebi foforo abakosam kyerɛ se na nipakuo bi wo mu a ye frɛ omo Akyemfo na saa nkrɔfokuo wi ye tete wo mo se akofo e kyerɛ soldiers se bi ebra na omo tutu kwan free amanaman so ansa na omo be pie o man Ghana mu no na omo ne akofo a omo di Akanfo nanim sankrɔfokuo omo firi Bono mem ebepi bia yi bia na omo sidan a ye frɛ omo Adansi saa Adansi krowi Akyemfo ne de won ho bɛbɔ wo mo no niema kɔso yi Akanfo no nso bibiri na etutu bata ekontokwa kɔso ya bia ya na omo bɛso ye den na Akyemfo etu firi baabi a na omo wo ekopie baabi ene omo tie Menka wa hintasim bi edurumre bi na Asante mu no na omo ohene bi a ye frɛ na Osei Tutu a odi kan no akoko ntokwa edi nkuni bebre edi ama Asante eno nti ebema Asante ye oman a onhu beye hu yi pa enam komfo bi a otumfo Osei Tutu a na odi kan enya na no amani di nkunim ewa akomu no hu senkrofuko bi obaabi a na ye frɛ honum Adansi a na omo ye Akyemfo eno nti oye wadwen se ono won beko edi won so nkunim na saa Akyemfo enam so masefo nyina eye ntokwa konfo anase soldiers no na edin se odi won tiko ebeka fo ekire se obedi won so nkunim ewa akomu na enso na Akyemfo no hu asantefo ni se omo dɔɔso ena sese bia ya oma hini akoduru no ede ya omo ba ombetwa fa won so enti na sa Akyemfo wi de omo beye ni se obetu bata ebu won ketem akwa asase no baabi foforo na wagya won asase no ama Asanteman ebra Asanteman ene omo hini ene won asrafo obedru Adansi kromu ho no na Akyemfo no etu agya won kru ho asantefo no ye won adwene se ekwan bi obeti won mo ene omo akontokwa no obeti won mo kyerɛ se ekwan bi obefa so obehu won mo ene omo akontokwa no obeye ni sa eno nti wata won abedru River Pra kyerɛ se odi won achi abedru River Pra ebra Asanteman edru honom no na sa Akyemfo etwa River Pra dada eno nti no amunim se nkrɔfokuo yi kɔ na Akyemfo no otutu ni bia na nani gini yie pa me kyerɛ sniper abre bia na se Akyemfo no kontokwa na sa oberima wi na taiku won hina wo de omo hu ya ne se sa Akyem ni ya no oye obi otumi kuma henfofo no etimi ato ade ama na bewo Asanteman hene sa bre no na konfa no che ne ka otumfo Osei Tutu di kan no ho ewa akon na se e ma asem ne beye nwanwa yie pa na de beba ne se Asanteman hene odi won anim no awu sa da ne ye yawada me kyerɛ Thursday eno nti se oni Asanteni kasa na oka se oka da yawada na kai hunu se nani abere yie efri se da yawada na omo hene kese a na odi mu pa efri mu e omani bresem yie pa sa nso no hene bia obedi Asanteman anim no me kyerɛ Asante hene bia no Weye ni se ejiso achichire nani anasa okata nani efise honum ye wontam kesi ye pa ebra Asanteman hini wuye no na de beba ni se ewose wode won hini ekɔ won achi ekɔpɛ ne krabere me kyerɛ se omude ni bekɔ Asanteman mu akosie no Akyemfo ni de na omude omuti adɔkwa enim ekɔpɛ baabi aso eyi nso esi Asanteman begya ya manaka na de bi efise be ma ne num adura enwo no enema be na Akyemfo no efa mu ansa na omu be pie baabi a ene omu wi na nwanwade be na sisi ye efrisa Ansa na meto aso no mesrɛ sɛ won subscribe to my YouTube channel na mesrɛ sɛ obey ni sa mami ma start Facebook nso eno nso mesrɛ sɛ so wo hɔ no ma no wa follow no wa like me dase